a God-fearing, religious, humble, and very, very generous king. Onyame Dauroma, Nanatna, SikaDwa Sono, New Year, Nadinchre, Ninim dear, or dear son, SikaDwa, dear Asantehene Nimu, Mamma Abenshra, Manya Asantehene, Nagana Manina Treco, Amania Hudoson, who so back and crepa woman. It's just a Sabia. You know, he was brought up specially and in a very humble way. He was not brought up in the palace. Or your henia, a jet to baby, or the Nutuma Nacho. You ready assembly, I mean, I tell me, no cracker. Or can you crest, yes, a man sem, Naminian son, and no pretty so, yes, and so me. Or any pa, or be it in the or indeed, or I dream Papa Emma Asantehene any Ghana and said maybe to Nidimbo King Solomon. With the wisdom, the discernment that he comes to do all these judgments is fascinating. The Niama or here, dear Cassia can't be brave. Or Trumfo, professor or intellectual view of the institution, and or a practical view. And do on both sides. Indeed, or the tremendous change at the back at the end. I must say, Asantehene, you're great, and now the 20. Be a friend of King Solomon. Now, maybe now, me say, no cranny. As I say, a friend of King Solomon. If you say, Nyansa, I am the King Solomon. You say, Obi. And I'm Nyansa. Na ho brasie adwa a wo manipa na kuku odru ode aboa eye ahenie wo Ghana Die wo Solomon no begidi se nyame de amana mana boroso e se nyansa osuri nyansa aye di bumai yehudi woni mo afi oye asuje nipa debra obae waboa Ghana man pa obae ahinsem wapeja ahinsem na nsem bibribi e wo court omoma koyi nsem nyina ba mo ahwe asiesie nsem nyina ma asumduaba awa ahini ho. Those who really take the trouble to observe him appreciate his dignity in speaking in public, and you see that he really knows the custom, he knows his people, he knows the history and interrelationships between his kingdom and other kingdoms. Amasumduaba Asante maybe aso Ghana so. It's not our pro view and intellectual view of the institution. Utiminya solutions to problems. Now, so we are leader. I dare here pa and say, who needs it? Put me solve problems. So you lead down now to solve problems. Aggregation, now I break it down. And he said, can you no Nankayana Nanom Eddie, Tio, any Asikai and a cocoon? Now, Pim Swabayano, when you are this Swadim, who say, and idea self as our baby Bora baby no fawa, a young woman swia. Intino, or Pim Swa, a year and a home. Wabwa, Ama, a woman swia. I didn't intimawa Asantehene. We appreciate the Opoku because of his development as well. You know, he set up at the very early stages in his tenure a strong team development fund, and he did not only help just his people, he helped some others who come from other parts of the country, particularly women. People don't know that a lot of girl children went to secondary schools and so on and so forth as a result of the support from the 244 fund. I think by this he's really emulating his ancestors very well, who set up a fund under the Asantehene Council. It is because of this that people like Vito Usu and others had the opportunity to go to Britain and study law and come and play a leading role in our country. He has revised it,
in modern terms, and it is working wonderfully. For by what Santiman Gana man, Obafutua to Hose or Hesse would be a woman's young passo. I can't see how cry a come. I have a brave computer said, you know, you already do the computer center. I was saying, no man, and Pranusia, computer, Nina, Yura, Adawuma, and Amnabahanum. Or come ya maybe be so to two swam and crumb crab yasin and crubby Yura or buy what Wagana my pa. Or the education fund by a boy ma only be a fool and ma so in a moi a call woman. Our Baba could be a Indian come out free voter region the buyer. Also, one so died that I want a brabum. Say Obeku of him so that Nancampo acquiesce of him so a betchena dear. Now acquiesce only of him so a chum for yini. Na Tama, ye, you might get in the my minutes now, Sepa, not quite to say it will be air so die. In fact, I appreciate what the king has done. He has done very well. It seems we are supposed to put out our best to help the children. This shows it pays to do the best. This is Abate Samuel. I am actually coming from Upper East, but I deliver my service at Western Region, a community called Nyamibechre Primary School. Okay, well, I consider this as a privilege. It is a very great opportunity. People who even live in this Asante kingdom, the majority of them would not even have the opportunity to get closer to the king. Today, I shake hands with him, took a photograph with him, and it's a very great opportunity. And I will urge any teacher who is anywhere that good work pays. So they should put up their best, work hard, irrespective of the rewards you get at that time, because it comes back to you in a very wonderful way that you wouldn't even understand how it works. He is kind. He gives to everybody. He cares for every. He is a king for every tribe. That's why here in Kumasi you have Moshijongo, you have Angaga, you can call all those people, Fantinu Town. All he is just for everybody. The Mama and I say F and I a yes or he be a Santimum Hankwan. Can I hang in our he be out Yakunaso? It be she and he said a Juma or the Ababata Akunyano. Anyway, ya president ebe na dom ebe boano ema obi adwumakesi bi a your friend of Bedquine company wo mu yenwa bebre nyame ntoni nkwanda mu da ebise edi se obinya na na otise nyankopon ntoni nkwana so omani nyinche okunya so na nneɛma pa ɔyɛ ne ho da sɛ deɛ kase yɛ di a yɛbɛdi amade akye amade asasa ɛwiɛ kase yɛ di Asantehene ho adanse a yɛbɛdi saa adeɛ bɛkye na adeɛ asan sɛdeɛ madinka akakyɛ na ha yɛ ɔpem so 104.7 amammerɛ ne amanneɛ ɛne wasogusu a wotie no amamre ni amane adwumadie meminda nwumre bia Bono nson pepepa na kwaku frimpon manson don kese hene menima bedwafo atena ase ne de Asante amamre ene na mane animu abakosam kakra e de abrɛw na otwe no mu no efiri dwada ekosi efiada no wobɛte adomankoma asɛm efiri anopa no nson akopem anopa no ndu na meminda duru a na kwaku frimpon manson me de mu amamre ni mu amane ni mu abakosam a ewuwo mu no soso no ma wurawura mu na mafefa ebi na meni mabedwafo ye de abrɛw memenda bia sɛde mpani aka ne yesisi wa hu uma refi ukrom hina aben a wo yira ewo edwabo ase se wa hu ba bia wo firi soso a sɛbe ebru sɛbe eson hu ba bia wo kɔ na sɛbe anyado enipa bia sɛbe ekronto wonim na mamre ne na mane no sɛbe ebru sɛbe eson a wonam a otesɛde atentewo bi a mframa abɔ no nanam wiem onam musa onhu ba bia okɔ akɔtɔ ene nanankra wagina kunya nanankra memo akwaba enua
saa so na menua na na adu abrubro kosua so atena se nana dongesie na megye so wompomu ye nana no madaruma bibia da na kwam da twedi ampon ne Nyankopɔn ene nana no nyina se sɛ wawgye ya baba na odi aba beduru asomdwem na bɔne bia nka ye na mo atiefo so a mutie no me kai mo sɛ dwumadie no edamu live e wo Facebook ne so Opemso radio sɛ wodi wa fidie no to hɔ a edamu a kyɛsɛ wobetimi ahwɛ na wasan atie de ɛkɔ nene ene dwumadie no ɛyɛ soronko ne yɛbɛkɔ America sɛ de na wotwetwa mu no yɛma aso te ye no ɛsɛ ne yɛbɛkɔ America Prof Ellison nkyɛn na wodi abakosam kakra ɛfa Asante ama yahodo no a ɛwɔ Bono no ɛho abakosam kakra wodi abrɛ sɛ de ntia saa amia no nyina ɛyɛ Asantehene ɛna ɛhwɛ hɔ no wosi hɔ hene na onu ane san etu hɔ hene saa ne ɛkɔso hɔ nyina no emu abakosam ne emu nkyerɛkyerɛ mu nyina no ɛnɛ enyame ya adom a yɛde bɛbrɛw ɛwɔ Opemso 104.7 ɛna sɛdeɛ emu nim no Asante no ɛnyɛ sɛbie buru sɛbie nya ado ne ya ne hyɛ aseɛ Asante ɛhyɛ aseɛ ɛbɛsɛ mfia ha asane akyire ni ansana ɔman Ghana ɛkura ɛbɛba Asante no ɛhyɛ aseɛ konfo ɛne Opemso sɛ tutuo abrɛ so ɛne ɔkyekyere wɔ Asante man ɛne ɔyɛ wɔ mmra ɛne ɔdi bu wɔ Asante a akwasi broni ɛba bɛtoi wɔyɛ sɛ nkono wɔbɛfɔ so sɛ nkobedi Asante so ɛso wɔyɛ bia wantimi wɔyɛ sɛ wɔbɛtete Asantim wɔyɛ wantimi ɛna broni hu sɛ ampa saa nkrofo wei no wɔyɛ dan a wontimi obroni bi yɛfrɛ no Robert Egerton wɔtwerɛ ne nwoma bi wɔse Asante aman no Asante man no sɛ kwan a ɛfa so a ne nipa bi pɛsɛ ɔbrɛ n'ase ne mfie wɔ ha ɛsa Asante ɛne English abrɔfo etuye wɔkan mu nsɛm kakra na wɔse wɔ ne hwehwɛ mu no wɔhwehwɛ sɛdeɛ Asante no ɛhyɛ aseɛ na ɛhyɛ aseɛ sɛ nipakuo kakra bi ɛna ɔmo hyɛ aseɛ amaman kakra bi no ka ɔmo hubo ɔmo bɛyɛ Asante na ɔnam akoko mu saa trɛtrɛ Asante no mu teduru baabi no ɛbɛyɛ ɔman kɛseɛ na beduru baabi ɛbɛyɛ sɛdeɛ sene ɔman koraa na broni bɛka sɛ ɛbɛyɛ sɛ empire na ɔse ansane ɛbɛhyɛ afe apem ahankono ase no na Asante kɔtɔkɔ odi nipa bɛɛ sɛ ɔpepepe miɛnsa ɛne akyiri ponum ɛso na saa nipa no saa brɛ no na ɔdɔɔso kyɛn nipa dodo a wɔwɔ United States of America yɛ USA emamu hɔ no na Asantehene nipa odi wɔn so no na ɔdɔɔso kyɛn saa nipa na ɛwɔ saa ɔmanum no saa na wokyɛ Europe manum miɛnsa ɛnan a na dɔɔso kyɛn baako na sɛ wokɔ England de a ne nipa na Asantehene di wɔn so no ɔdɔɔso kyɛn wɔn enti no ɔkyerɛkyerɛ wɔ ka bakosam afa Asante no ne kɛse a ɛyɛ ho ɛne tumi a Asantehene ɔwɔ no ɛho wonu sɛ wɔhwɛ Asante a sɛbe aburu sɛbe anyaado ɛnyɛ sɛ yɛ ka tu yɛ ho anaasɛ yɛ ka hoho yɛ ho anaasɛ yɛ ka ɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ ɛyɛ asɛm a ɛda hɔ ɛne yɛ ka ne yɛ de akyerɛw ɛyɛ asɛm a nananom ɛyɛyɛ ɛnneɛma nananom yɛyɛ edigya hɔ ɛma nkyirima sɛ yɛmɛto aso no ɛno ho asɛm ɛne yɛgu so a yɛne mo kyɛ wohwɛ Asante na ɛso na ahyia no koraa no etwam kɔ baabi te sɛ Togo ɛna Cote d'Ivoire enti sɛ yɛ ka Asante man a sɛbi eburu sɛbi ekronto ɛnyɛ de broni ka sɛ Ashanti region ɛnyɛ Asante man tam na yɛfrɛ no Ashanti region no sɛbi ɛnyɛ no ne Asante man no de ɛtrɛtrɛ ɛno ne yɛwura ɛka no sɛ na Asante no odi nipa dɔm nyinaa ɛne kyekyere na Asante okofa bi firi ha okofa bi wa ha na ɔde wɔn nyinaa ba ɛne ɔbɛka wɔn bom na ɔde koro yɛ ne nka bom ɛde ne wɔn tenaeɛ nti Asante de sɛbi eburu sɛbi anyaado ɛnyɛ Ashanti region nti sɛ wote hɔ na sɛ wo ka Asante man a wo ka Asante man mu asɛm a ɛtra Ashanti region
ekwa ekoduru wampan mu baabi Adomahene te no a ote hɔ a da bia osɔre a ototo ayampia no ɛhɔ nyinaa no santeman ekokoduru hɔ enti ene yebekom abakosam kwan so ne Prof Ellison adi nkomo no no so kakra wo no wode amaye na ewie a abedwafo so esoso ede kakra asoso na yabie kwan ama mu atiefo a da ni da nyina semo anfo afidi anto opem so a ana semo anko Facebook wa anko hwe se mu kotie opem so a na de ye kan nyina no sebie buru a sebie kronto na chese eye kwa no mososo yebema mo kwan na mososo mu wonsembisa bia mo de aba na mo wadwenkyere bia na mo de aba so wo hwe asante so wo ye bibia wo ye ne kese utimi hu se wo de dom ene ye bibia enti so wo ba Facebook a na se wo hwe mfonyin a ye di gugu so na wo bo hu se asante no enye oman bia eye oman a eye ketekete eye oman a edi nipa dom firimia nyina na ekekere asante man we ye 1995 afe apema henkuno adu okono num abra yewura nana otumfo opoku Ware otosu mienu wodi mfia dwonunum no wo hye ho fa hwe nipa dom firi wiase afa na nyina ena ekuru kira esa kurukra sa ebra ebedru kumase agoprama so ebe hye dwumade no muma ni nyina ne se wo nyina hu won ho se wo ya asantefo nanankra minia enano no yekobre kumbai nsem bebre na akoso na munim se madinka aka chem se ade na ayete se adwom no ye bo na senye de anasa nye no wanka ankire amofra anasa wa amra nwom na am yekoso ba na ye de wanhwe ya asofo kura gina popiti mu a no otubi unsa adwom we no ehya ase no ye yedin a ye nka ho asem na enkrofo atoa na enka etobi ntrim ema eduru ba bi kura no Ghana mampani kura ekobo obi mu aba so sai wo munim nwomto wo munim kasa wo munim abakosem nti se ya nsi ano a enkoyie enti no nti na nanankra ya gye akonya anwumre yi ye ko brekum bayi Domahene akasa yeso obi di Sumahene akasa ukota no so a ba bi a hososo nsem bi koso enanu ya sampa so ebi akoso kakra be na wo ka ansa na yebekọ Prof Ellison ho a yakọ yo midase da atiefo nyina so ase na atiefo entie yen on se de tie ne se amamre eni amane eni ekuro chichire eni ho niema nyina no ewo baabi a efiri ewo baabi a ehya ase ansa na aba abeduru baabi na akowie baabi eni nti se obi ti ho na ne nchichire na hyase no onim sede tie na obebeto no sede a ono behu no no a na nadwen ye ne se wafa ne kwa anase wafa ne fo nti no okeka bibi enti se atise wo kowirem kane no ne yekọ afum kopere nwa na wo kwa wo sole ahomache na ade sekan kokwa ase ne nana opepeja haba we ni ade wo bebre pa ansa na wanya bi nti wo ba wani bre enwa no koton opese ne bo ne yeden ne mom so okona koduru ba bi se omo fumu na so omubu aho omugo bebre na asesa ba fia sese wo hu ne bre nti no uhunu ne ton no na opese o yen se de wa ope saa na akan amamre ni amane esutie nti se obu ona oka enam se wantena se ana wa musa mpanifo ne ankyere nti na obeto no se efe na anika na akono na ehwam no na oka ne se de ope but enye saa so na yeden etie enye saa so na kyere enti ahemfo ni bi ana bi ti se Domahene ne nkeka okeka ne ade ne nyina no eye eniamo ho eni se opese onani tra ne nton nanso enye yi so yeden a abojise beto ani ntonwi eti wo yeden a enye yi na asedan kanyame na oduman kuma nshira kotokohene se sabre ono aka na asem se sese odo kroye ene nkabom ene ya hwehwe anya zanka de okeka ne kanya ne kani de oye ne kanya ne yeni na sebe wo be ma onya be ma nsene obi so ho
ɛne nti yɛbɛsrɛ sɛ deɛ yɛka no amammerɛ ne amanneɛ kwanse no yɛntie ɛfisɛ dɔma ɔbɛbɛtoe obi te hɔ ansa na ɔbɛtena hɔ ɛna ɛyɛ dɛ na ɔtumi kɔtena hɔ te sɛ ɛberɛ bi na me ne akoa bi ɔso akɔsu apon awie yɛkeka nsɛm bi ɔso nyame kora nni hɔ na adeɛ biara nipa wode wopɛ ɛna ɛtumi yɛ na asase yi kora a yɛte so yi na ɛwɔ soro ɛna ɛyɛ asase baako a ɛwɔ soro na ɛte baa ha na mbusa nsɛ mesrɛ no na hɔ na ɛde kɔsɛn soro hɔ a ɛte baa fam ha ɔho sɛ woyɛ w'adwene sɛ wobɛma w'adwene ayera a w'adwene a woma no ayera no sɛbe ɛno na meyɛka sɛ sɛbe w'adwene aba fam na wonim deɛ nso yɛ den ɛsua nti asante deɛ Ghana ɛbɛto asante Ghana ɛbɛto asante anaasɛ bibimaa mu no ɛbɛto asante ɛne ne mpanimfoɔ nti sɛ obi ka biribi anaasɛ obi ɛyɛ biribi a ɔnhwɛ ne yie meda ase nanankra seseya no mepɛ sɛ yɛkɔ America abrochimam na yɛne Dr. Kofi Ellison asuonyunu de hye kron na yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ ɛyɛ Dr. Kofi Ellison wɔyɛ obi a wabɛn ɛwɔ Asante abakosɛm mu yie paa a wɔno soso deɛ wasua no wayɛ na adwen sɛ ɔmfa nkame nkyirima abrɛ biara no ɔno ɔso ɔyɛ Asanteni deɛ da bia ɔma na Asante sɛm ho hia no enti wɔwɔ abrokyire koraa no wɔba ɛbɛsom ɛkwan ɔfa so bɛsom ne sɛ mmerɛm sɛ mu no wɔba radio yi so yɛfisi bi ɔpem so yi abrɛ biara bibi kɔ so a wɔwɔ adwenkyerɛ wɔ ho biara no Prof Ellison ana Dr. Kofi Ellison ɔba no ɔde nkyerɛkyerɛmu animu nsɛm sɛ ɛwɔ abakosɛm kwan so ɛde ba ɛbɛsom ma tiefoɔ so esua bi ɛwɔ ho enti sabre wɔwɔ ahoma ne so eti mema Dr. Akwaba na mama na jo Dr. mema wajo mejuso bro Asantehene Dr. mejiri sɛ baabi a wo no ɛyɛ bɔkɔ nyame adawo bibia kama ɛda nyame ase Dr. Nwumre deɛ sɛdeɛ wo da bia watu ho asi hɔ sɛ Asante deɛ wonko enya hɔ baabi a wo kɔ bia no wo ma Asante sɛm ho hia wo ɛna ama wo som ɛma Asante so ho hia wo sɛ bi eburu ɛnyɛ sɛ wo yɛ asuonyunu de hye kɛkɛ na mmom Asante sɛm ho so wo yɛ obi a Asante sɛm ho hia wo na wo twetwa mu yɛ di nkɔmɔ kakra na bre ni sua na yɛ sɛ ne yɛbɛto aso na ni nyinaa ne sɛ ɛyɛ na wotwe mienu etwa mu yi yɛwura krobi Asante kɔtɔkɔhene ɔne na Asante mamu nipa kakra bi ekopie mu brekum ni nyinaa ne sɛ wɔno ane manhene ano ebrekum manhene na wada okɔ akura tina wɔ sɛ de Asante esie no kɔtɔkɔse wosomsompa yɛhye wɔ nimonyam enti krobi Asante kɔtɔkɔhene sɛ de nanan wasi asom no wɔne ne nipa kakra ɛbɛkɔ no de animonyam bi a wɔ bia akɔhyɛ ne sɛ de ɛsɛ na ɛfata yɛkɔ baayɛ no ensɛm bebree na ninam mfunamam ebi yɛ dɔmahene ebe bɛkasa kakra na akyire no yahu sɛ suma hene o sɛ suma ehene ɔno so ɛbɛtena ase ɛwɔ social media no so ɛbɛka kakra sɛbi eburu ayɛte sɛ ayi abua bia ɔpɛso ɔdɔle saade a ɔpɛso osua prako ɔno no sɛ de ne nua no esi yɛ no onim sɛ ne nua no ɔdina no si Asante so no ama wɔyɛ amanfo ohu no enti ɔno so aba no wɔntena ase ɔno so bɛyɛ saa bi ɛna ɔno so ɛnam saa kwan bɔne no so sɛ ɔbɛfa so na wape edin ama ne ho yɛti kakra wɔta no so ɛnura yɛ so sampa ɛsoso no na yɛte sɛ wɔntwi hoka bi so ɛkɔ so ɛwɔ hɔ na prof deɛ mepɛ sɛ mbusa ne sɛ ɛdeɛ nti ɛna ahemfo bi no mu a ɔmo wɔ Bono wɔmo pɛ sɛ wɔmo yɛ nneɛma bi etiatia Asante
Yo, Gordon, Medasi, Michia, a tear for any or baby for. Omunina Jo so prof. And cray, Yasum Santimine for Ose to Nadaruma, Media Kunya 1999. That's a more kind say. Sebiamu ba wasa bai die wabano amanyo tuntuo ene enwumesu wamano sebiamu ekun na senka oba ne kun dia wono eno okuda wono ena odi akon oba tun sebio anka bema bia ni ho piao monica wono okutwa brofuti esan ma broni da etire no a yetwa no yetwa etwa no osan ma broni da ho bosome miensa utwa Governor Makatiti 21st January 1824. Emane ensign and answer aide de camp, the friend of Lieutenant Sisino. When there be no sorry, so obey Monusi Trinity. Emma Yeche Abrofono and Crown Eddie Ombe Kumasi. Emma Colonial Secretary, no, at that time, your friend J.T. Williams. Obeda, a train where you channel Bosumi and Sao Kumasi. Prof. Nina Dienta. And said Makati, a Mankata corner, no, and Samanko. Mankata, no. Or no buy and no a governor of Sierra Leone, no a buy. Or no, or maybe beginning any brony and transfer saying, ye treat. He said, any James Dupuy, Thomas Bowditch, or by 1817 or nearby. And you know, Napoleon, a corner of Mukunu, Europe, no, a brigadier general. Brigadier General. Into obey to her. And a corner, a moon, kuno. So, and the secretary, no, a friend J.T. Williams. Ono Quebec couldn't be. Na Sabia move back for go back to my henny. And I will say, or no, or ye BB man, and now back Cape Coast, won't be negotiations. Into American Kuno, better, and it's only memoirs, and I say, Necrata or Trofa, you know, who Jay, no, and or trauma in Bono, I mean, who do you see? Now, I will say, Sabio, a trip. No, if you try and all down, or no, can Brofumu say for some method that the Ashanti, as he said, meaning Asante used, it did not emit any scent or smell. Express a trino and Oba no so obeda edemu eda empaso. It is a we bibini na kwasi ebi ti ho mo se sebe mu broni ba no modern ya so a. Sinhu. Asantehene gina emma before.
Enti na ni nyinaa no eka kosi asembisa ubisa mi se eba no sen na sebio yenua mo ebia wo mo wo Bono East ene Bono region so seze o mo asori etututu ayampia so wasembisa no ai prof sa pepepe eno na me gina matiefu anam na mabusaw na uyi ano a omo so wasembisa bi ka ho omo de beba na media amount ewa but ye betwa ni tia kakra prof ebrewum mate ene yenko famitu emra ose tu pinso nyasa me boni dimio meti ase isanse me na from Juba ose tu ko denchiano me Japoma efia Japoma ebo abonse nua abusunya kro enti no tia bankese so nana ni jino ena ema wonu ne hihye ho onu na kire wo se tu se entokwa bi esi ya ewo twifo a gold wo se tu ne ilipensi bi a na edi na chi no wo mu kodi akon a gold ni nyina amma boamponsi into na adwene se sebe obeye na ayaka de eno no obo na mania emanu edwane free abankese so benchira san ba kwa man ansan de de no kokumu na wo fi wo me nana no ode ne ba I friend from Jiriba man no say on pie on the pie man wo ye sen enti ya gunafo okay enti you say me na nanom omuka chem say me ye sen enti mi chiri sikai me ko bia no hini bi so mu a me kasa me yo 2 Asante ni sen eno na nemu a me na nano obeye Asantehene 24 ye 2 penny no enti na ye to Japoma 2 so ya obeka inipensi an homa so beye enti o ka sabio na enokre ena otufo brimpon ena ye free esen mu na enti se me bo asabi o me money dinwi awisi me chese ye chira de a sane kanu da senyado enti osedutu pinso a odi kai o chichire asantiman no wode na man hini ne konfanochi utubre omu chichire no 1701 no afia pima hanso ne baako na sade ye ke no nya se ye ka e de atue ho ai e ya de ne ye kire mo ye betumi de atue ho piao na ye bia nti no ye ho kire nya se ye kire ye ho ampa prof ye ka se prof ye ho kire nya se ye kire ho mame ma stiefu asonte se dwumadie ye die edamu live e wo Facebook opim so radio said prof kan no se ye ho kire se bia bru se bia nya ado nya se ye kire ho ko Facebook a
wobɛhu mfonyin a yɛde to hɔ no koraa kyerɛw sɛ yɛn ho kyerɛ se baabi a yɛbɛpie biara no ne yɛagye hwa prɛkɛsɛ gya na adu yɛfiti kuroti a ne yɛn ho bɔn afie mu no asante asɛm ɛna asɛ asante abakosɛm ɛna prof ɛka no prof yɛnto aso. Yes, baby asante ni biara bɛpie biara ɔyɛ yie na da biara meka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɛyɛ deɛ ɔsɛtutu kyekyereeɛ yɛ a yɛde kɔhyɛ subi antwagye aseɛ ɛno na ɛbɔ yɛ nyinaa yɛ ho ban enti yɛkyekyere man nso so a yɛko ɛna yɛde trɛ man mu enti sɛ bono area hɔ a yɛka ho asɛm yi ɔman a yɛdi kan di wɔ mo soɔ no ne yɛfrɛ hɔ ahwene kɔkɔɔ anaasɛ ahwene kɔkɔ ɛhɔ na yɛfrɛ no wanti no ahwere kɔkɔ ɔsɛ tutu ɛkɔdi nkonim hɔ no mu 1712 yɛkyekyere asantema no mfie du pɛpɛɛpɛ ɛna n'asɛe ɔde kɔɔ ne kra akyiri 1717 ɛna ne nana Opoku Ware baeɛ ɔbaeɛ no ɔno nso to a deɛ ne wɔfa na ne nana ɛsoɔ no ɔto a ne wɔfa dwumadie no so nti mfie ahasan nie no 1722 ɛna nana Opoku nso ɔkɔɔ Bono man so ɛna no nso odi fiti anaasɛ odi nkunim ɛwɔ Bono man sofoɔ no ɛsoɔ na Bono man sofoɔ no wɔn ne Techimanfoɔ enti wɔn yɛdi nkunim sɛ etu di nkunim wɔ Bono man sofoɔ no so Techimanfoɔ no ɛna kyerɛ sɛ aman akɛseɛ mmienu a ɛwɔ saa area hɔ a ne yɛfrɛ no Bono no wɔn abɛka Asante ho ɛyɛ ahwere kɔkɔ a na yɛfrɛ no wanchi no ɛna Techiman Bono man so a ɛne yɛfrɛ no Techiman enti Techiman no wɔn tuiɛ Bono man so wɔn tu ɛkɔ baabi foforɔ ɛhɔ na wɔn kɔtoo isi edua bi na ewie bi baabi a bɛtu akɔ no ɔkɔtoo obi no adi no so ɛna hɔ wɔn kyekyere wɔn man foforɔ a ɛna yɛfrɛ no Techiman nti saa man no nso no na hyɛ Asante ase anaasɛ ka Asante ho that was 1722 Techiman hene a no ɔyi Bono man so hene a yɛne ne yɛ yi no yɛfrɛ no Kwakye Amoyaw yɛ din no Amoyaw no ne din no ankasa no yɛ Amoyaw Amo no yɛ Techimanfoɔ din kɛseɛ paa Kwakye Amoyaw yeah Reverend Carl Randolph no ni book yeah ɔtwerɛ no 1885 the history of the Gold Coast and Ashanti ɔno na kyerɛkyerɛ mu saa bisae ɛne ɛkyerɛ no ɔyɛ nkrani nana ne papa ɛyɛ kuni enti ɛnyɛ sɛ yɛsɛ obi akɔ baabi na ɛnyɛ n'asase no no wo deɛ ɔkɔkyan no na obi dia na ɔde tumi gye ɛna obi nso baeɛ na ɔno nso di ne tumi
And I feel 1746 said the last week here kind. And now Omaya, your friend Jama. Yeah, Opoku no. Opoku are a sign Edi almost so. Yeah, or no, almost hine, if you have or no so, Yama the Anchino. And you see, or hine for fro, your friend, or Kofi Amping in 1746. 1746. And no, you did Jama for no so. Omo ya biana for no, omo betina sunchesu. Omo na time that any woman na atapeni atekuma obri ebo omo ne 2 year atapeni bri ebo ano tabi mu owu okwanso wona kikire abisim sunya abisim ene oni atan that no eto aso a we kikire de ne eyebontuku no no tata baby bebre sampa crowd o tra sansan ene ade ba bontuku no kikire na hinku na yemra wo mu no beka ye ho no ene ma o man tam kese enso so be di Opoku attack isan said do ma ni wofa ene bontuku hene ya o mu o mu din kese da ho ne edinkra agema ense na di o tisu o we cry friend o kese edinkra agema ene suma ya enano hene Avram Blimpon ya na no no sebi previous na no tinin insa for chinamis e ba ne say prof chire mi mu e den omunyina e hona omunyina no omo wo drobo jape krum empaswa and so called say quanum areas ni nyina no e be hwe Asante ase anase omo beka Asante na omo nyina no start kan Bono kasa intina ne omo nyina kasa omo ye Bono fo prof said you see chire mu no ya nyamfo nyini bi aye ahye a media to Facebook ne so a me ma tiefo no aya me twa tiefo na adwena si so no mo ahwe said you see chire mu no pepepe me de map no ato Facebook ne so o kopim so radio na obehu wo Facebook no so said prof ana Dr. Ellison wo chire mu emiamia Asante ekonye ejije said the war can pepepe ewo map no mu pepepe ubehu no so prof to aso and just ene no e ka de oni ntuma nko a ankada ye gurasafo uko almina no mo kepkos no mo asafo no ogura ye yire no ntuma na ye de atwa asene yanzu ya sa ya do ani kiti ya tutu entuma apodu so endi wo ni ntuma no unya ntuma se o de beguru asafo no unya singlet bia sha na nenem endi se ne ni kase no na obi ti ha o se o ene de de ba e di bibi ba pa uwe dini a na-egbo obi bekasị onye dị na ya Ghana for n'ezi Ghana for na sedi ọka ya no
Bibi betu bibi. And you see, Emma Asante kasi. Na yaka no utwa pra na ho nyina nso so ka Asante ho denkyira wasa safety, you name it. Na 1831 and I call kunkum Mankata such as Makati no Samankon and Asantehene say our kutu no sabre no to koya no yes abrofo no omu fifa omu sam below achim Akwapim akomu fanti asin denchira wasa sefi ensima ahanta efutu ewutu omu di omu nyina bom agno kwanya koni gomua ye kan dia titimu ye kan dia kire na mu de ti a bibi ekoso sa so enti say awakoto eno say o free in Samankono obesa kokun won kran na abrofo no ho no otan yansa eno na obi no sorry a ozi oni Asante kun Battle of Dodua, War of Dodua. The last battle was fought at the main battle was fought at Akatamanso Forest, part of the Dodua Forest. But you see, okay, can't tell me any. It is out of 1826. And British force signed another governor. If we Sierra Leone, because Gold Coast, they are part of Sierra Leone. Say Amamu, governor of Sierra Leone, or one Gold Coast, and also governor. Into almost in a buy and only Asante a treaty of 1831. Now, that treaty, Asante, the odi any muma yes inside treaty no near friend Nana Yocha. Santini Sakoju Oko Vianibano Nibaba. And no Ena Yema Yatuni Yemanum Ranidin Uya Quine. A chan uyi akwai. Nature Sabuni Casamuno. Why trail blazer? So they will track quite many petty teenage. Only dear Asantehene. You know, bit hot that they women's labor in your manema. Yeah, man, Sabio. Because any teacher Asante, maybe I can more Sabiamu Santin Medin, but no Mujinemu papa. Nano, Ahimano, Omuni, Utu for Koena, any Brukum. Omuna Chimu, Nanama, yes, me who mampo home, me who of man, I dance or Mazun Quata or Womanina. Ena or Himaria, or to Kuma Asante on the web, Nana, a few up in Pong. Free or Robin Pomina, no Mujinam, no my mumma. A guapa Fanchini Brahimano, Omina no more. And see, I cannot say I'm more bedding. None say, and Nananum Yamamanum no more could be pa. And you will know your friend no a chair you are quiet, or only be Asantehene. Sabra no cranona and Topano by a Romuchin prisoner, the Nokoto, Usu Castle.
na dankyirahene Kwadwo Tibu ɛno ɛsɛ wɔn anyinu a ɔno Kwadwo Tibu no wɔn sign treaty no ɛma aborɔfo no because now ɔno na yɛ the most important chief a wɔ colony hɔ nti sɛ wohwɛ treaty no a ɛne even all the bond of 1844 year ɔno ne din ne di kan Kwadwo Tibu ɛyɛ na ɔmo tɔn sɛ Otibu panyin because abrɛ no nso na Kwadwo Tibu bi nso yɛ ɔhene ɛwɔ Asen Atanda so na sɛ treaty no ɛda aborɔfo no yɛ sɛ wɔn de esu bra ato hyi sɛ wotwa pra wofiri adanse pra so na wotwa efiri hɔ kɔ ne nyinaa asen pra so ɛne asen kutia ɛkɔ ne nyinaa kɔsi mpo ɛpo n'ano ɛhɔ na wɔn frɛ no British Protected Territories. Yana mi bisa ɛyɛ debate ya nam sɛ deɛ nti hwan na wɔn protect no. Hwan na wɔn bɔ wɔn ho ban. Bɔ wɔn ho ban na wɔn bɔ wɔn ho ban sɛ deɛ nti wɔn bɔ wɔn ho ban afiri hwan hɔ. Afiri Asante hɔ na saa asase no na ɛbɛyɛ Gold Coast no. Nti ɛbɛyɛ go protected territory no sɛbi ɛmu Asantehene ontimi ne di nkɔ hɔ bio. Even though Asantehene Akubia Penny nimrɛ so no ɔkɔ hɔ no ɛno na Broni wantumi anko a ɔsan sesa n'atuo ɛma Nana Akubia ka sɛ Broni ɛde n'atu kɛseɛ aba kwaeɛ mu ama kwaeɛ no amene n'atu kɛseɛ no nyinaa. The white man brings his cannon to the bush, but the bush is stronger than the cannons. 1863. Governor no so on near friend Governor Pine. And no name anka Emma British follow to Africa. Now, fortunately for them, Denmark for and to Holland before Dutch for Prof. Woman say won't be free ho and ma ye free sad time 1830. Let us say Asante assassin no abeye the near friend Asante region. Any the near friend no I have region. Any the friend of Bono East region. Any the friend of Bono region. Any the Africa Coast for friend of Royal Bono. And I said the Royal Bono Kingdom. Yeah, a year Buntuku. Germany. Any DNA a friend of Baule for me suta for Adako. Ena Omo Biakuna. Yo, Prof. Ohima Opoku ya ena unutu kwatena ho. Enti saa area si no ena aye Bono. Yo, Prof. Na abrofo no ba ya omu bedi eso no. Baule ene Royal Bono no. And I say German no. Omu ko di French for side. Omu ko kan French for no ho. Ena side Prof, me pesa said the Usi Chirchiremi, Samia Miani na etumi eba beka Asante ho, said na me be shasiano, na me be shedumadi na me can say,
broni bi a friend Robert Egerton a ɔkyerɛ nwoma bi abrɔfo kasam no ato ne din sɛ The Fall of Asante Empire na asɛ no atwerɛ 100-year war between the Asantes and the British na nwoma no mu no baabi no broni ne twerɛ sɛ Asante na ɛhyɛ aseɛ no na ayɛ amaman kakraa bi na mmom no ɛkɔ na no wotumi kokon saa tretre mu ma ne bedane empire sɛ deɛ wɔkasa bɛyɛ ɔman a ɛyɛ ɔman kɛse a kyerɛ ne hyɛ kura afiri sɛbia bru sɛbia nyaado deɛ ne yɛfɛ no Gold Coast na na sɛ ne Ghana yi ɛkɔduru mmea yi a wɔkekan yi na mepɛsɛ mebusa wo sɛ saa yɛnnuanom binom a ɔmo wɔ bunu saa eniyema a ɔmo yɛ sɛ da bia ɔmo sɔle a ɔmo pɛ sɛ ɔmo sɔle ti Asante ɔmo sɔle ti Asante ɔmo keka nsɛm sɛ ti Asante no ɛhyɛ aseɛ bɛɛ sɛ brɛbɛn. Okay. Ne hyɛ aseɛ ne deɛ firi tete. So, sabi udi obi so a ɔno nso pɛ sɛ ɔte ne ho. So, enti mmerɛ a wenum kɔdi Francefoɔ hɔ no ɛna ɔman te sɛ wampɛn mu yɛ a ne yɛfrɛ dɔm ahenkuro ɛne suma yi a ɔno n'ano ɔte hɔ yɛ ntoato yi ɛne drɔgbɔ ɛne sɛkwa nsɔkɔ Jape kurom wɔn nyinaa no ɛna yɛfrɛ wɔn East German wɔn no bɛka Britishfoɔ no wɔn bɛka Asante ho ɛna aborɔfo bɛdi yɛ so no wɔn bɛka Opoku ho nti mmerɛ a Britishfoɔ no nyaa Yaman no fan wɔn de Sampa ɛna yɛ ne capital Sampa no yɛ kuro tititititi a ne yɛfrɛ hɔ Sikaso anaasɛ Sikasoko ɛhɔ gold da hɔ saa ɛhɔ na ɛyɛ center slave trade no Arab Trans-Saharan slave trade no Sampa ɛna ne gyina na wɔn yɛ nafanafoɔ ɛna wɔn kurom kasa mu se ampa sɛ wokɔ a san bra wokɔ abrabio ɛno na se ampa no ɛna bɛyɛ Sampa enti afra mbrempɔn yɛ a ɔyɛ ɔno no ɔte ɛwo na edu kuro sum ɛmse gyase so na aborɔfo no ɛbaeɛ no ɛna wo no ɔmo yɛ wo paramount chief so for administrative purposes aborɔfo ne pagya no so ya wɔn ka sɛ wɔn na ma Sampa asase na wɔn ya tanda kyɛ no ɔkyekyere German no koraa no onya na asase firi so nti yɛmfa nkɔ 1874 as agrenti sa no baeɛ no wobisa sɛ deɛ na wɔn pɛ sɛ ɛtɛm bia wɔn te wɔn sa no baeɛ no wɔn sɛ tu Asantehene Nana Kofi Kakri so yɛso wanko yie nti etu no so wanko yie mpo no na onua sɛm na nsi sagrenti sa no aborɔfo no akan wo sɛ dwabɛmfo anko bi saa berɛ no na Nana Kwasi Boateng Dasebra Kwasi Boateng deɛ otu dwabɛmfo nyinaa firi Asante ɛde wɔn kɔtena Akyem ɔkyekyere nkuro bɛɛ sɛ aduonu ɛwɔ Akyem Abuakwa ne Akyem Kotoku
Opoku 1834. So one 1832 one Osaya Akoto enya ntokwa. Nti na yɛka sɛ dwabeni Kumasi asɛm deɛ yɛka a yɛnka wie. Nti edu baabi no na dwabeni no aka nana amesɛwa akwasibu atene no onuaba ɛne ne mmamienu nana afra kuma ɛne ne ba nana afra kuma ɛna nana afra kuma no ba yɛfrɛ no nana akui asapɔmaa ɛna nana akui asapɔmaa no ne kunu yɛfrɛ no J2 ɔyɛ nana asafo agye no nana kwasibu ate no ne ba so na nana kwasibu ate no oni nua a yɛfrɛ no Kofi Boate nti wɔn etu afiri akyem hɔ asan ba dwabeni san sɛ nana kwakubi abedi akonnwa no ɔsɛ ɛsi ɛsan ka bɔ mu nti ne yɛfrɛ no pambɔ no nti akwasi Boate mpere sɛ ɔba na owuyɛ ɛna onua no nso so ɛbɛwu ɔbɛgorɔ nti nana amesɛwa no ne di anim deɛ baeɛ nti odi anim deɛ ba dwabeni no owuyɛ no ɛna ne ba na afra kuma no a yɛfrɛ no afra kuma panyin obedi ɔmaame agye nana kwakubi a ɛma nana dwabeni sɛwa amesɛwa no ɔhyɛ da ma no kɔnmuadeɛ bi a sɛdeɛ mu ɔbaa yɛ ɔman hene a Asantehene de ma no na ma no the authority no serve as sanity. Nti me ba na afra kuma panyin ne bedi na adeɛ ɔno wu 1846 na afra kuma panyin baeɛ afra kuma panyin no wuyɛ no ɛna ne ba akui asapɔmaa na akui asapɔmaa nso bɛyɛ dwabeni hema na saa berɛ no na sɛbi wɔn ma no nyinaa bɛma no yɛ nkete so nana yɛ asapɔn no yɛ ketewa koraa nti ayokofoɔ no ɛyɛ no sɛ wɔn bɛpɛ ɔyokuni nanka wakɔfa tuo no ahwɛ so ama dwabeni man kɔsi sɛ yɛbɛnya bɛrima a wanyini ɛno na etwum no a ɔyɛ ɔhema no kunu ɔno wɔyɛ asomani ɛna ɔkasa gu ne yiri asom ɛne dwabeni mpanyinfoɔ no bi ɛna ɔno bɛyɛ ɔhene na saa berɛ no n'asɛ mɛnsa bɔ nsu ɛyɛ onua deɛ 1874 no nti saa nneɛma nyinaa no ɛna ama dwabenfoɔ no ama sagrantiti sa no bi na dwaben nso yɛn ntɔkwa a yɛakɔ nyinaa no wɔn di mu akoten paa nti na yɛfrɛ no ɔworɔ koma ɔsɛ tiinu maa no ɛyɛ den a yɛworɔ ɛde ma no na ɔkoma yɛ deɛ ɔyɛ no wɔ yɛfrɛ sɛ doodo wawɔ no wɔne ntwitwani ntena se hene ɔno nso yɛfrɛ no ɔgye aboɔ so nti woka no na kyɛ sɛ yɛ army no so ate kakra nti yɛkɔwieɛ no ɛma yɛ man no mu ɛyɛ sɛbe ayi kakra nti nane sɛ ɛna
Nana Opoku bia a toss me buy. Nana seven sabons were ye two no so. You two no so only two of my neighbor. Na feel could be Asantehene my two. So Nina no one banana yet. And I idea anyway. So Prof, wa fibe mu no. 1884 any two Nana seven so idea so. Na Opoku bia. Prof, ye komu bi no. De mpese mebusa ane se. Sa mama we nyina. Omo sha ase so omo ku ati Asante na che. To omo sheda si. Ana me ba so. Okay. Yo. Ana me ba so. Yo. Yankoi. Bia Opoku bia otoso me nu ba ye. Bia nan no wi ntimi na bia nan. Na see be see ni na ye see ni no. And the that will be to actually and the man Asante so wo buy. In this abeno. Na kete krache so busu my friend dente. Konfo pania ye friend no president to be ono so ete dent federation. Na o question no was o asemi sana ni eno na ma teki mai ekoko join okodomo dente federation sabe na Asante kai honko okodomo the federation no teki mai tembia no kwa person ni nkransa otutu gu nkransa ni asu Ofa nkranza eka ne ho. Yes. Said obenya chita. Sabe no nkransa ni ifegu. Prof Brabiem on fanyi Prof kan biem na ho no etekọ kakra. Me see Nana Asantehene no. The same na so say nkransa ni ya no ofre no hu ni no. Ehne no ti otetejuma. Onu na shasi. So because of the Asante money na no bia no omo etutu Asante ase na so omo undermine Asante. If you mean join a president to be then federation. Now, federation, no, no, ma and come for quite a moment soon or more tremble. Almost soon dente. And the abo of food trade in common for months to trade, and my own tia almost says something or my own almost soon said, so, and no ma profound yes, we did a sample with your body idea or many empty president to be no British for one and not then to go and I also say a good and I yet and the back could be a semi. Now they are could be a talking and some. They are first. 1888 Australia as Kumasi Island. And when to me, Asantehene because now a shooter Kokofu and my Mampong, woman, and I chat them. Only to call a Kokofu say, no, and Achimo. Kuchuku. And I'm born. And no more. So I tell Bono, and me I tell Bono, and a call bench Lasano. Now,
maybe so no and me so on beti wo mo enti omu nyina akugu enti nana wanti mi nsai enti 1892 no mu nyina started by and 1894 no osan try as Asante na we say osumane nana no prempe ya no makuku abuchire say woman abuchimemu woman be call London woman be call Copenhagen Denmark no mako Amsterdam Ola now woman Paris France San hybrid but even better pay investors investors not and they know maybe the schools take factory mefaso as so pra any SEO or thing is a thing ko bopre mu dunkwao then team said the beggar steamer a bit me affirm to SEO nanka ship no aba na twini magumo sama na agribusiness agriculture mining nenu na goni no say oni o mame twa sabi ipa o so kra enti John Prempe no John Usans Omu land no omu negotiate for Sunday na no na British businessmen egesi omu ama omu kwa omu kasa o House of Commons teachers Asantene de na omu say omu say yes Asantene de abre bia broni ni yen nnuanu ma bibifo nda bia no omu solitia yen I say your mind Asante your mind it will be so endi sabe no na funso ebo awo Robert Baden-Powell 5 December we say no ababo no awo ba nti shape no Baden-Powell na mu ya soja fo ne ne manema egu mu no sa shape no aso na ene jo pe Asante delegation no mo so tena mu e baaye coach. So, and you go na no aya o kase people no e Bible buy na so na dey whiskey go no so e dey ni ba na wo mo ko pesca ba na e dey akire ni abrofo na kabo atitre man no wo mo dey be coup d'etat even friend coup d'etat because almost buy no they didn't power buy no you see yeah can America say na almost buy no they make a phone in house for West African Frontier Force Yoruba for almost friend from South Africa British for no they make a phone to the phone almost from West Indian Force almost do the good Freetown. Okosile capital Freetown. Oh, Sierra Leone. Nananum kan selo. So, womu bro nubi. Koso Town. Koso Town. What they was Indian no be good. Omu na kumasi. So then war and 1896 war no na na so or oh my uncle Amangwetia the third was the becon yeah fifth so the nature baby my point omu na am baby
Nana si ebetie na was what in Hube Baffles. And on the far and I call you 1886. Boys Scouts here and there almost a year. And almost Nana prepare for promotionary Chief Scout. Remember the second. Boy Scout, you know, Asante, on free call. Trafo, do for stadium or the trafo. And I'm the country so a road trafo in it. Says a cosano or Monica. In one the farm so in trafo for him a festival. So, in the country for Zeno, then the trafo or any trafo ban. Or here or Cabre nation. I said the traffic is quite normal day a ye or Mabu or Modi in Mia Abu Bo in Yam said it was a cost I am a be an economy of any year. So you go a Jama side 18. Also, Asantehene Sepusu. Tokano no edin echepa. Yeba so no nana no yira kakra because kwanu of winti trafo no mu dia na omo achirechire kwa. Enu na British for mu ya no omo salute trafo eno made building point ko onko ko na onko ti scout no landing but Oyakuye 1996 no buy no more to basa tinanum fresh asana to come. So Prof yakomu bakusemnum na sa wo hwe sede niema ekoso a ewo omanyimu a ne akọfa saa disua we nyina aba no ebra na ekọ na baaku bi a aba foforo a enkura nyina ante ase anipa dodo no ante ase a ye nana ajima badu enanu yi a yewura ofiri brekum baaye no wodi asem foforo bi atodwa kra a wo se sebi ebru sebi ekronto a ye asantema akonya kese no ye nka sebi ya aduanafo dia na nya ayokofo dia eno no ho abakosem kakra ne sei when the men say eyebusuo so SikaDwa from buy no man na independent from 1886 no mu nyina since sign treaty and you free Asante so the nature and after about free sign every Asante mine buy in 1935 and my woman be shy so the woman one time we had my baby one ana yebo aferi one ana subonchi one ana do this the first woman na try so now yeah independent you know a teacher ya producer any bedemanum mama or no beti or tie no free UGC beti CPP and Asantehene tie free as until 1947 and on the drop ball so same ya opposed to Asante Tebia. Now 1935 no abrofo beti team no na prempe esapem pamo ye no munyina san ba kumasi be swaye buku ne da hekakai no obi aye trombo that how place so omsmapin o place so omsmapin o ye wa Asante na so ni na kwa misia ye di brain so obi
and I print here. And Opoku are reprinting in 1955, 50th anniversary. And it's a thing a confinement, and what a Bono champion. Or a drop. Any abrasi, or me and sanity. And now, we free Asantehene Council 1947. The management they do obey and one free Asantehene Council. November 28, 1950. And no sorry free meeting say. A call taking my and a quantity sa Bono champion. Taking my crown went to me almost at the name and the offering to a man him. I a friend and an nephew bravo. One man a troll let a break. And I prepare the second. Coming I look for. And the improvement of the support to also a better region 1959 or T Bono Alpha region 14th April 1959. So, but what T region, and our actually say, look, Obia was soon, and he be one. And no, the American and Homa, then Passage Jai, and Rama quite obersans law, you know. Now, almost signed every try with Kumasi. So, and no, how long, yeah, they are team business and they all can. I did not do the or no, the old now, hey, yeah, oh, yeah, was sorry, I was doing something in the Locano, and yes, Asantehene, Mampo, Asantehene, Asante. And the Kura Asante was singing. It's Asantehene and the ball and Kunani in Ama or Nibia or Asante. If you say 1701, the transformation was manifested in the establishment of Asante Kingdom. Oh, and the one said, "We must say to you, Kunya, me she. Me na honye mane dear, the can't sit down." It is Asantehene biano, conformity, okay, and she's the baby. And Asantehene biano, no, TBBA, no, you're correct. So Asantehene biano, TBBA, the cow. I know you're not going to go. Said they will not go to Kumasi. Idea. About 9 years. Sleep every. So, the deal better say now this is the one you're correct. So, and the cancer, Sabi, we are going to cry the answer about them. It's a walker. So, and the summer, or no, sorry, no, yeah, to a young Pianibia. Then the time or so, a home will be a or no pay a community be the Bono now because Asantehene will grow home. As I said, the only say, who's the summer he said, or Casa taking my. Or Casa a sampa. And I demand the do so Casa, Bukumono, the Nipa, a cool nine in the being. Now, I did here, Yamanama or no quack, Santini tobacco. Now, me and Satan or quack on better beginning. What they do is woman that mind, and he said, oh, now what you want us to prove, or be sure and would be here. Now, go from Bong. Why, a dumb, so nothing. And I say, a one pen with the man, no matter support, when you have some can be a woman,
nipa mmienu ɛpere so wohwɛ breku mu a saa atɔ deɛ ɛsɛ sɛ ɛda wo breku sabi wo akanman mu asanteman mu no ɛne ɔhene ba ɛnɛti akonnwa so agye sɛ yɛkɔkɔn nanso mmom sei otumfoɔ rɛmpɛ wɔn ntam ɛbɛka primary ne pra so ɛtɔkɔ yi ɔhene no wuyɛ ɛna ne mma se yɛma yɛ papa pe ne bɔdi no nkɔdi atamfoɔ nkyɛn wɔn kɔn yaa ɛkɔpa a wɔn papa bɔdi no baeɛ ɛbaeɛ no na adehyɛ no asɔ wɔn ani so nti manso mmɛmu no wɔn de akonnwa no ɛtɔɔeɛ no ɔhene no de si wɔ primary aso hɔ no asempra wasa asempra so hɔ no ɛma wɔn de akonnwa no ɔhene no ba so kukurodi no wɔbɛdi wɔn ani but if you understand adehyɛ but bon no deɛ ɛdeɛ adeɛ a ɛda hɔ when you say no so abrefa mori de di etu 1950s mo no pa akonnwa no na wonu free Sofia se womu ayi Sofia se yefri na hefie yefri Dr. Buzi anom side no one yefri ako na we so ede another yefri Sophia say or I feel free. So, and see, a bushel more to me. Now, you mean, let us say, a free Moribedia to a time, 1950. So, Common acquire CPP and a busy animals also by UP4 and CPP before normal basis at the end. When you say 1950s, no, and I'm already maybe to see what science and Asantehene. Just say, for the second. So, and I'm come support to it was a more free as or make me see you. Prof, me tell you who can hear. Prof, me tell you who can hear. Na kyerɛ nea ɛkɔ so yi nyinaa na amanyɔfoɔ adi mu akɔtene na abɛduru saa abere abanhyɛm nkransan ayi no ɛgya na nkransan ayi deɛ ɔsɔpɔto ɔhema hwɛ asɛm asi nkransan asɛm no yɛbaa ne atwitwɛn so a yɛntwitwɛn so saa berɛkum deɛ ɛsei no last week nsɛm ka kyerɛ sɛ ka benko asɛm ka bi ne ɛka bie so enka animu ya na mo si hene we die beda ho no sa ti se die nkransa die da o na yes anso a na emfoti anso dore mu emfoti no ni wo mo against ye prof so Matthias here papa Prof, history mu no we Hamas for Ayaku. Why not Hamas? Netanyahu no Netanyahu. So the Bejano. Aye. Woman because Abreno, any power Muslim any PLO, Palestine Liberation Organization. Yasser Arafat. And I almost support two students now. I'm Hamas. What the finance and no more pay more radical actually PLO form. And I say, woman, so I to Kodisi or Afghanistan. Now, America for ya and almost Taliban. Taliban means students in the Pashtun language. And we are more radical. So I'm the metro. And the one see America for. And these two areas. Wow, because I also support to America. We have been
Enti Bono no Asantehene na Daroma ni nkuro anase ne nsase bekum inano na suma kase bekum wonko no nya asase no ye bekum dia wo no baby a wotie no wo betu obi ho nye obi asase obi a wotie mu nyina apart from Pechima mu nyina they in Pechima no class so tufu free Bono so ba ho mu nyina no boyiba kase mu nya aborigines. So, mufri baby na betra ho. Aduanafo mu nyina mufri 104.7. So, aje kokobo ena nanomu a mutuko ekofando twifu heman na afi mu ne mu a mo ba suja bio na mo kochichire akomu ena musa ba suja betra friends suntrato ena mo na ne bechichire dama ya mu nyina na mo nya ehono atenatene enti montra ho din na obi a wono so oye osumo Asantehene no munya no sum Asantehene na so no mono Fiapre Republic. So, now we are Republic, they are all in the same. A Republic, French for the by Marie Antoinette. Louis the 16th of Bono, Umuchanity, this is me also. Bastille, be a prison 14 July. And only two king Republic Française, the French Republic. So on the metro. And if you are say no, maybe by no, let us almost say you Asantehene Asibio, and I almost say Techima Ase, almost say Bilkumu Ase, almost say Domase, and almost say the Republic. Kumu, to a bio. So, and the point, I didn't even know. You said they are always fighting against Asante. They are trying to undermine. And so, something no Bono, actually, Eddie Akosha baby, Opimo outside. Opimo outside. Prof. And another time, 2 4 call come your mouth, Kumasi, you can see in an Asantehene and Kaya. Ubetina, that Pakemu, your mouth, I would have Pakom, Kumasi about 10. So I bro, who could do ya? So, yeah, 2 4 years, and said, Chino Samu, man. And I feel the woman, you two, Mamma, Sabre, no vice president. So no mama, Momo by saying patchy and your man. And the homo yanin, no they are almost Mate. Prof. So, said your brand is Sikono. Ye be home so aha. Nanyame adoma ye beto aso. Said you was the afam. Kwan yo hene ehya ase call emiamia wa me yahu ni nyina kama eni mu abakosam nyina wo hya ase wo ahwere kokol ai na ye fro ho wanchi wo call Bono ma so ai fro tachiman eni jaman enyina ababisi saa ebre ya yetimi etratra Asantim di call me nyina no mejidi satiefo susu asua bi afiri mu yie papa na emrepam no ye besa ato aso ye hwebre na akabe sesima eduna na nonkro abo enti prof mejao na wajwa home na nyame ya adom a na otwe besim no soso no ye behwe na yato aso na de koni nyina no ya hwe de wose nananom soso a aka no de ekoso no de na wose omo ye fa ho na amanyofo no soso de na wose omo ye fa ho anaso omo hya kire bi na saa nema we nyina ekoso ana ye behko ne yakohwe ye behwehwem almost a chip. I'm Francis saying, no, what the police for free touching my mom or board, chilibi. And I don't know, Catonia, and all my demonstrations say with 2 former boy. Now, more Coniano, for after you be say, Biana for. And never did you know, and the infancy.
kasa ebe I'm sorry say time no tinam ka say ke kompo and I say time mu ama na ye nchichi mu no but I see chichi mu eti me da say I hope you should be Mr. Medas Prof Another Dr. Kofi Ellison, media my friend Professor Blekope because Asante abakusam ne de wa bin mu papa. We are so nyun dish kron. Wo US abrochimam no o se na Asante sam de omfa ni agro ba bia owo bia no omfa na Asante sam eni agro wono ene de abakusam kakra efa Asante ne bono ho ebre ye na sabre no yebegya no amana agye na home nyame ya adom na otwe se na ye ne beto aso prof minima tiefo nyina da wase some Santemine any otu for Asantehene Prof ampa Asante de ayide opemso de yes Asantehene